Apomasu TV. Yes, so mosompa. Adiza to Mohammed. The Makwa about Apomasu TV. Adiza. What friend say? Ntotroso zongo chief imam. Ntotroso zongo chief imam. Adiza is here and to win in Elkono. Bachai. When yaji. Maniaji papa. I didn't know when yaji. Maniaji say, Yanya wa hini fair friend when you 40 say. I will your name. Now your friend say. Me your friend of Mohammed Abubakar. Muhammad Abubakar. Bachai. Zongo hene. Ntotroso zongo hene. Yeah, and I. Into Baba Buana. Sama na Baba Sefa. Sanity. And your uncle from any Yamantanity. I asked Apomasu TV. I had the Asantiam Nema Bia, a far Ahinian Biano, young Kwan, Yani at the Bremo, and the Danny Dana for a video to Apomasu TV, and the Oka Fatu Matio Medas, and for a Diza and an Yanishia, and I Apomasu TV, a Maniani Amamre, and a Wohunum, and a Dungo Chief Imam, a Baka and a Wohuno, Sadi and Penny for so Abba at the one anymore yam. Eba tai nana echi amana hye efa bayre afahye ya wodi ato mpanifo nim se ene day ena opa won tomorrow ene ena nana eba ntini se ntino nzongo ahemfo mpanifo wo nzongo no yenuanum kramofo mpanifo ede won ani monyam aba beta achiri bukoso ana wo Apomasu TV yesomo sompa. For similar yana muhuni eye pachi kromu hene pachi kromu hene na similar for mani gusu amohene no na na so abade ni monyam eba be tai dwumade na chi ama bayira fashi yana na eye Ntotrosomanhene e de ato na ni no aba so ama na ye fefefe Baba Apomasu TV ewie one na na share Nana from Poma. Nana from Poma. Nana also Okromia. Lepasha. Nana Wakonya na ujibre wa yimfia ne say. Pasha me na me to for Hemaa. Lepasha say. Me na me to for Hemaa. Wona oye for Hemaa. To for Hemaa. Wona utu for Hemaa. Me na me to Hemaa. E want Ntotroso. Mo ma hear your friend say. Nana very much Kyireku Ampem. Nana very much Kyireku Ampem otoso me ensa. Okay. Na afashe be ne yebedi ne nei. Apomasu Yam Festival. Apomasu Yam Festival. Na afashe we ni bayire ne yenu wadi ana ye be foforo. Bayire na ye di. Bayire. Ene ye de sefa no. Ye de sefa. Ye di ki ase be nyen ne. Ye de kan ya hye ne dada. Na edru sa na sa afiwe no ena ye bosom no edidi bayire. Ena ne bosom no edidi bayire. Bosom de friend say. Apomasu bosom Apomasu no sada we no mo shefa mana ono so didi bayire kana no ya da wase aya Apomasu TV ye koso adi dwumade na chi ye be koso bia no kwa na do station ato Apomasu TV na ne wo na wona na ya so na paka mu e fa wo hye ama Apomasu no bosom Apomasu no oso do ani ahu e fo aya Apomasu TV an said da esika ka kire mo no ai ene dai ya ba be pie Ntotroso Ntotroso na ye de wadui no Apomasu Yam Festival aye bayire afahye no ene edi no ne santi ene ya ba be pie Ntotroso a ya ne mo ba be di fa ya hye fe ewo opepa so ai afahye bi sei e perform ya ti ase
ya shefa yi edi ede kai Apomasu eye bosom a wo kuro yi mu no yeso ya mamre no hu sa Apomasu ye bosom kese e wa santimem ne senti da be sei ena ye nana ana ye bosom Apomasu de bayire e kana no enti ne ye gina ho ahyefa yi ama bosom Apomasu ko so no Asantimaso TV na ha ena wo sompa no ye de esomo ya ma yefone tifu akwa bimba Asantimaso TV ai na na ti apakan mu no eye bare ma Kyireku Ampem Ntotroso miensa Ntotrosomanhene na hunu no ena na yesi wo se odidi yam festival ana Apomasu yam festival ni nche mu nyina ne se ena na yesi wo no ma wodidi Apomasu yam festival de kai de ma ye nananom abosom a wo krodua yi mu no eye bosom pani e friend Apomasu no wode bayire e ma bosom no ena nti afahya ye di nyina ye bayire afahye ai Apomasu Apomasu yam festival nti ena na bare ma Kyireku Ampem Ntotroso miensa ena seme wote apakema wotutu ntuma fe na tena nkonya ne mpanifo edi nanim fe wo hoyi yedi ka sha obosa Asantimaso TV de pani mboto fo mayete ne scientific fidie ne koso ato Asantimaso TV sasa ha na Asante amamre na mane enya Asantimaso TV a BBC yu ni ma bia biem yanko an ya giatum se eniem e fa Asante ho amamre fa Asante ho amamre a e fa Asante ho de Asantimaso TV esan entete ba ayedi amba yenti dan dan nyina ya mamre no ya de bedomo Asantimaso TV yanko an de bremo na ti apakema wadanda na ho no an bere ma Kyireku Ampem Ntotroso miensa na semre wani hu na o hwe no no an semre na tutu na pak atutu ne ntoma etina pak mu fe na semre hu no no waje ne ntoma etina pak mu no na atena nkonya na semre o hwe ne mfo no yuso o ma fa mo fe omo se omo na esigina ebi etise ya eno mo so be fa omo hiye no omo dia kai bosom wo kure mu titiru si sabi imprediasa sanza eye na no ma fa hye ya titi wo bi ka titi wo bi kire no ene so brei ya de woduru Ntotroso ya be hwe Ntotroso amamre amane ye won Ntotroso titiru yam festival na Apomasu yam festival na daim ai ena hu no no na tutu na pakan atutu ne ntoma a wote apakan fe semle nana afa ne ho yie a onya agro semle nana ena wani gusu a hunu no ai empelifo titu ba be ha eye tese ahobamba susu no aye emu ya dene enti obi ntimi mfa kwati kwa bi so medi nana no bone ye hwa Ghana strongest Ghana ha nyina de no ho dene Ahmed Boache ai eye Ahmed Boache ena semle hunu no
Ahmed Boache Ghana strongest no almost ba be PM wo habi e be bo Nana ho ban say nipa boni fu obi antimi fa kwati kwan bi so e ma Medina na bone ne senti Ahmed Boache e na semle hu no wono waje Ghana strongest no e na semle hu no mo strongest Ghana nyina de no ho dene e na semle wo hyeche afa ne ho a wo be bo Nana ho ban asrafo so wo ha a police fo a soldiers fo ya ba ya himfia ya asrafo na tetene ye wona himfie eye abrafo no wo be hu bi so wo hanom the sent obi timi fa kwati kwa so e ma be fa boni bi emedi Nana Apomasu yam festival ene ye didi akai Nana ye Nananom eye Apomasu bosom no enti ene ye hye e fa ti sesei enti arafo mo koso na mo hwe Asantemasu TV na ye wona me pa edema Munkoso na mo hwe Asantemasu TV sasa Asantemasu TV de yedike ahyammo Asante amamre no na mane no ahankoa na behu sa amamre bi etisesei sanse Asantemasu TV ye ni di amane na amamre achi ye se titi wo bi ka titi wo bi kire ye pese ye mofra ye magunu se be mpredua sa wo mo afani ya wo mo no beba no na amamre ni amane no omunim enim ne moroso munkoso na mo hwe Asantemasu TV ne wone pa edema wo ye to aso biem Nana etiapakam Hemaa Kyireku Ampem na order dan ho apakam no Nana tutu na ntoma fefefe asika hwene egugu ne nsa aya na obi bisa se sika hwene no eye fake eye papa ana de ya hyeda broni abafo de ya wahyeda aye etiefo mo me kan kyeremo ya sant pam ya nom bibie no awodi wani behu a enye adepa ana ye broni abafo de bi ne waye de huhu egu Nana ho nyina ya agudie sa se ya sant mam ya de ye bi se ewiase afo na ba bia Europe bi so tumfo se tutu ada romanti wadi agudie ye ngudie ye Nananom di jai no ono nso so ahweso yie ne senti ye Nananom wo bi de siesie omo ho nti wo hwese ya hemfo ne bi ma fa omo ho se de ye Nana Nana Hemaa Kyireku Ampem otosom ye nsa fa ne ho na otumu se ye Nananom omu siesie asanteman ubo wu se wo Hemaa fa no fe Nana kwatema amponsan otosom ye nsa Ntotroso Hemaa Nana so age na adwa ubo se Nana so ho ye feyie we tese ye ma menom ye Nananom mo do mo kra to ho no o ma jane pa de ma asante dai ka chos asante ye wo man asante nye kuro ye wo man enti de ye wura opemso wo bu o man no Nana kwatema ponsan otosom ye nsa Hemaa na wani ehu no Nana na semle wani gusu a wo hwe no Nana kwatema ponsan otosom ye nsa na semle wani gusu a hwe no Nana so enti ahim sa ene Nana kai ne bosom Apomasu no obema ne bayire e de aka na no enti Nana so ani age yi a anya asam ketwa we entwene eni ade edi ahim ha we ka bibia kire wo se asante amane ne amane no ye ntontwene yamamre yamane bibia nu a ya to atwene enti munkoso na mo hwe Asantemasu TV na wa wure fi amane ne amamre de Asantemasu TV si ye de bebre obiem sanse san kofa wo ye nchi si ye kai na si ye kokofa ya ebenya so enepa se de be ye mabuna efira kireba ebehu amamre amane fa Asantemasu hunti ene koso na chebre ne Asantemasu TV Ntotroso Ntotroso na ye de wadui Apomasu yam festival afasha ye di edeka ya Apomasu boson no ena ne wani gusu a wo hwebi no koso re Asantemasu TV na obeye nshira for semi Hemaa Kyireku Ampem ene wani gusu ahwe no aye dia ba be pie biara aye ba be shefa no ama Apomasu bosom aye Apomasu yam festival no Ampem Kyireku Hemaa otosom yensa ana semi wani gusu ahwe no fe Nana enye yize enye Nana nkwa o unsa nurse fo aba be pie mu hanom aye zogo chief so e wa habi Ntotroso zogo chief na mo enyina wa ha oman kutufo ehene wa ha santi mbenefo akukudam ababe pia ha abai adwuma yefo nurse fo teacher fo enyina ababe pia ewo dwumade atise se yi
ama dwumadie no akwaso aye fefefe semble ya Apomasu yam festival na ahwefo yede wadu Ntotroso assembly etwagu ewo wani so no afahye bi etise sei no ahwefo aya na enafom se obehumi we kai ye nananom wo amamre wo amane afitete semble di wani gusu awre nyina ye duanum kramafu asabi mpreduasa wo mo Ntotroso man wo mede wo mani manyamba betai nana Kyireku Ampem berima otoso miensa achi amana shefa no Ampemasu TV, yes, so Mosompa.